Abusuafo, aha yɛ GC News. Meba obibia akɔ aha deɛ, latest and hot news nko a ɛna mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ, abɔ mmɔden asɛ wobɛ subscribe. Deɛ wɔyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell ɛyɛ notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowia na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi nhwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu ha. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a aba abɛtɔ yɛ pono so. Wonim sɛ ɛyɛ ORAL, Operation Recover All Loot ho nsɛnsɛm yi, ɛyɛ NPP foɔ no wɔne bo ɛnwo so koraa. Ɛyɛ minority wɔne bɛyɛ ɛyɛ press conference ma wɔn deɛ nsɛm to dwa a wɔne ka kyerɛ wɔn members ne sɛ ma obiara ho da invitation biara ORAL ni bɛto nsa afrɛ wo ne nyinaa ne sɛ wɔne kyerɛ sɛ it has no law backing, kyerɛ sɛ mmerɛ biara ni hɔ a ɛta ɛyɛ saa ORAL akyi. Nti ɛnea woyɛ NPP ni na wɔne to nsa frɛ wo deɛ, ɛnea menkɔ baabi a tena wɔbɛbi dwen ho. Na saa nsɛnsɛm yi a na ɛyɛ NPP foɔ ɔbaa baako a yɛfrɛ no Ellen Amadaku wɔkɔpie wɔ ɛyɛ UTV, wɔde nsɛm ɛkɔto dwa na ɔno deɛ wɔse ORAL no ɛyɛ kɔnkɔnsa committee, na ɔno na ɔka kyerɛ ne members ne sɛ ɛyɛ NPP foɔ sɛ wɔne to nsa frɛ wɔ a menkɔ, ɛsiane sɛ mmerɛ bie no wɔ a ɛtaa akyire. Na yɛnkɔhwɛ ɛyɛ video ɛyɛ Ellen Amadaku wɔde ɛyɛ saa nsɛm wei ɛto dwa a wɔkyerɛ sɛ ORAL no ɛyɛ kɔkɔnsa committee. Yɛnhwɛ ɛyɛ video a ɛyɛ ɛbɛto dwa a UTV foɔ wɔkɔpie wɔ hɔnom na wɔde ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ɛto dwa. Yɛnhwɛ video no. Minority Caucus n'asɛm a wɔde to dwa no, waa wo braafoɔ ne wo sisterfoɔ. Ka asɛm bi sɛ yɛwura Mahama, president afa ɔyɛ papa. Ɛno nti ne yɛwɔ Whistleblower Act te sɛ nea ɔkaeɛ no. Whistleblower adwuma ne sɛ wahu sɛ obi yɛ biribi a wowu susu sɛ ɛnyɛ na wokɔ ɔwɔ opposition na ɛnyɛ Facebook na ɔde document to ntasa sɛ ɔmo afrɛ obi a mi dɛm nteɛ, but ɛmi sɛ bi a na ɔmo apeke info. Nti sɛ president no te committee a, sɛ mmara ntae wɔn akyi, president no deɛ no ɛnyɛ mmara enough a ɛbɛma yɛtumi aka sɛ, o mampanin na ate ate. Mmara biara ndi akyire. Ɔmampanyin ate committee, nti ɔmampanyin ntumi te committee sɛ yɛn nkɔhwɛ sɛ o ma nti sɛ moate mo nkɔnkɔnsa committee na mo gyegyegyegye nneɛma na mo yɛ mo validation a, nobody has a problem, but ɛmɛfrɛ yɛn. Wopɛ sɛ wahu mo validation n'akyi, wahu sɛ obi ayɛ biribi a, ɛno nti na new Attorney General no, Dr Ayine, ɔsi the ORAL committee ends with him. Ɔkɔ ɔbɛte no mete yɛ biribi ba na ɛnyɛ a, ɔno Attorney General no kɔ ɛna ɛbɛba na ɔno adetermine sɛ yɛde bɛkɔ court anaa yɛde bɛkɔ. Nti nea ɔmo yɛ no, sɛbi sɛbi yoo, mímí hu ni sɛ yɛ adwuma hu ɛna NPP foɔ yɛ kyerɛ Ghana ɛna adwuma hu no, because they could easily have used any other sources to do it. Nti wo yɛ frɛ wo a, mmerɛ bi yɛ ni wɔn akyi hwii ni hɔ. Ɔfrɛ wo a, wo paa na ɔbɛkɔ. Ɛna yɛn yɛn tu Ghana foɔ fo sɛ ɔmo frɛ wo a, mma mo nkɔ, because mmerɛ bi anta wɔn akyi. Sɛ yɛn sɛ wɔyɛ biribi a ɛnyɛ a, ɛno ti na polisi wɔ no saa abiri no ɔwɔ opposition na nneɛma a ma intercept document wei deɛ, ɛsɛ ɔde kɔ CHRAJ, ɔde akɔ CHRAJ, ɛne deɛ ɛtete saa. Na sɛ wafrɛ owura afrɛ mu sɛ mmerɛ ni hɔ yɛ nkwa na ayɛ te sɛ ayi ne ɛdeɛn na wɔn nso de sie. Nea mi de sie biara na ɛne yɛ mi problem. Nti na ɛsɛ ɔde kɔ CHRAJ, ɛsɛ ɔde kɔ CID, ɛsɛ sɛ ɔde kɔ court ne yɛ frɛ mi. Public perception sɛ, oh, aban dada ne mu nkurɔfoɔ ɔmo wie adeɛ because like youth. Wagyina aka sɛ nkurɔfoɔ awie adeɛ. Yate wofrɛ me ama dɛ ku a mete ha sɛ ama wawie, yɛsi wawie adeɛ na bra me saa committee no me nkɔ, because oni locus bi asɔ bɛfrɛ me. Ɔpɛ sɛ yɛn investigate me, onim baabi ɛsɛ sɛ yɛde me kɔ. So wode me kɔ hɔ a, ɛhɔ deɛ me ni choice mɛba. Na sɛ saa nkɔnkɔnsa committee wei deɛ, wobɛfrɛ NPP fo ama yaba, yɛmba. Okay, Mamudu, nti sɛdeɛ wo nua no minority foɔ seɛ no, ɛte mo sɛ nso sɛ monim sɛ anaa mowɔ adanse anaa mo sɛ mowɔ nkrataa, nkurɔfoɔ nso ɛrema mo information na mo sɛ o yɛahyɛ bɔ sɛ yɛba a, deɛ yɛwia biara, Operation Recover All Loot, yɛbɛgye. Na afei wɔn a ebi a wɔbɛfrɛ no sɛ bra na yɛabɔ wo din wɔ ha anaa biribi sɛ yɛnya nkrataa ɛkyɛ sɛ wɔ hɔ bɛhwɛ mu ma yɛn na ɔsɛ me mmaa wɔn adwumadie no ebɛtumi ayɛ successful. Meda ase bebree. Before a bɛba ɛhɔ no, ma bɛ ɛsrɛ nka sɛ Abibiman mu ne yɛwɔ. Na yɛde amammerɛ ne amanneɛ na ɛtete yɛn. Nti mmerɛ biara no yɛyɛ nte aseɛ ne sɛ deɛ odi akyire ne deɛ obu a emu oduro ne ne die ma deɛ odi kan no na abɛyɛ nsɛnnahɔ ne yɛatena. Professor Jane Nana Opoku Agyemang, ɛnɛ wɔno ne Ghana mampanin abadi akyire. Ɛno nti sɛ wopɛ sɛ wo address no na wo address no in the right way a, she is Her Excellency Professor Jane Nana Opoku Agyemang. Din foforɔ bi a wode bɛma no biara no yɛ animtiabuo a ɛnsɛ sɛ yɛsosɔ so. Mpanin sɛ wonyiniiɛ a, yɛnsrɛ akwatia. Sɛbi baabi a maame Professor abɔ no berɛ aduro na nnɛ yi Nyame ahyɛ no animuonyam ama no ayɛ saa nsɛnnahɔ kɛseɛ a ɔbaa bɛyɛ Ghana mampanin abadiakyire no. Sɛ wote sɛ mebisaa no, ɔse kosa nom nsuo. Sɛ wote sɛ mebisaa no, ɔse nyɛ sɛ ɔrebu no animtia. Ɔwɔ gyidie sɛ baabi a n'atifi aduru no, wanyin. Ɛno nti ɔwɔ manana nti na ɔde reka saa. That is not a justification. Okay. She is the vice president. Sɛ wo ne no wɔ kokoa mu agodie bi na wohyia no na wobɛfrɛ no grandma, so be it. But you don't come and sit on a national platform to call your vice president Grandma Jane. Saa disrespect no yɛ tolerate akyɛ. Na mesrɛ sɛ ɛnyɛ afutusɛm mfa ma yɛn. Yɛbɛkɔ campaign sɛ mɛ na ɔma nka mfa no ho. Nti mo asɔ pa maame yi atwe n'aboɔ so ara ma nnɛ yi deɛ mo nnipa fa mu mo mfa mo ani nhunu a Nyame ahyɛ ahyɛ ne ho animuonyam no mo da so ɛrebu no animtia. Especially I will, I will take it from anyone but not a, a co-woman. A wo wɔyɛ wo nyɔnko baa wo maame eti pɛn. You don't do that. Ɔyɛ me maame street. You don't do that. What woman do woman? Ama deko. Huh? Jai diabolics. Ɛno nti yɛnyae saa sɛbe su ne ban no a ɛmmoa yɛ because wo ne obi mfiri party baako mu a wo ne obi nwene baako a wo ne obi mfiri abusua baako mu a you think you think you can disrespect the person and walk away. So ohunu sɛbe in terms of abrabɔ mu koraa deɛ waboaboa ano no ebi anka nnɛ yɛ yɛ prayer topic sɛ me ama daako me mpaebɔ ne sɛ maame yi saa na yɛ wura na nado danko akufo-addo ɔno nso so ɔyɛ nkurɔfoɔ prayer topics nso mo gyina kurom ha di na nado atɛm na common grandma na mo ani abere na nana 4 years de mo awu the woman is a grandma. You can call her vice president. There's nothing wrong with it. I choose to call her Grandma Jane. You accept it. If you don't understand it, then you're going to bleed for the next But she's the four vice years. president I of the haven't said she's entire not. nation. I haven't said she's not, but she's still a grandma. Mahmood. Kɔtɔ deɛ Pacho. ne bo dwɛ. Well, sɛbe obiara ne baabi ofiri. Exactly. Sɛnea NDC foɔ no so obiara ne baabi ofiri ne ntetee a yɛde maa mo a Mɛsrɛ mo mode sɛ di Nana Addo ne Dr. mo Bawumia. mmɔbɔ sɛ meyɛ sitting host mesrɛ mo. Atɛmdidie wei wei obi firi obi grandma no nso yɛ atɛmdidie. Mesrɛ Ɛne nneɛma awu deɛ. Mesrɛ mo. Grandma Jane good morning. Mesrɛ mo With- bɔkɔɔ with ama ultimate dɛ ko respect, mesrɛ no. wo gyae. Me deɛ, Eh, Kabori, mehu point professor. well made. Ɔnkɔka n'asɛm. Mehu professor. Ama mpakyɛw. As- Grandma ne deɛ Ama mɛfrɛ no. mpakyɛw. Nti ɔnkɔ so na onya ne din Pakyɛw, Oh, the- Ɔbɔ ne din the- mɛbɛ the- internet. Dabi ɛsɛ Ɔnka yɛ ha n'asɛm. ahwɛfoɔ yɛn mma ahwɛfoɔ Ɔnka n'asɛm. ɛnti yie ɛsɛ yɛ pɔmpɛ na ɔmo afɛ wo na ade ne yɛ dede dodo na me nte kasa no ti mesrɛ mo. Waka n'asɛm yɛ ɔnkɔ so na ɔnka topic no. Na ɔbɛka saa sɛ animtiabuo di a mo na mo fi aseɛ mo nim yɛ na obi firi obi grandma yɛ Ama animtiabuo. sisi a woyɛ host ana Ah. gyae host adwuma ne ma Mate me. mɛgya ama wo. Meda ase. Monkasa. Mo a mo mi di nka asɛm. Ɔhene Kabori point well made nti yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Atiefoɔ a ɛhwɛ yɛn no ɔmo mmoa. Okay. Because yɛ a yɛte panel yi so no obiara kasa a it's only civil sɛ yɛsi ka bi ma bi nka bi. Don't let us No, it's go civil. personal. It's civil sɛ wokasa no ma tie o. Me nso me Barely a kasa month ago. ɛyɛ sɛ wo nso wobɛyɛ dɛn wobɛtie me. Interjection no deɛ it is Ama- within your Ama right mpakyɛw. sɛ wobɛtumi Ama mesrɛ wo. control guest no. On aura, Me nso ma di stray bullet on kakra. aura, Magye. aura. Yes, Adeɛ Kabori. a lawyer John Darko ne first timers MPs in parliament from the micro minority caucus bɛyɛ no clearly it's an acceptance they said they are not even visible in parliament already. You belong to such wɔn ka ekuo a esu aboro so a baabi a ɔno wɔte akyire hɔ nom wɔsɔre kura speaker hu no nti ɔfeel sɛ One of the easiest way a ne kuromfoɔ nso bɛte sɛ wakasa wɔ parliament ne sɛ wɔn organize press conference. Because as far as me me Mahmood Kabore meyɛ concern as Ghana ni na m'ani di ORAL team yi dwumadi a wɔn di akyi no. Lawyer Dan John Darko ne saa nkurɔfoɔ mbɛyɛ saa press conference nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu no so adduce a single letter of invest invitation a ORAL team no atwerɛ de akɔma former appointee bi sɛ yɛ invite you based on a certain allegation anaasɛ report bi a nya free citizen no, nti yɛ invite to come to the ORAL team. One letter. We don't go to parliament to speculate. Sɛ saa na John Darko adwene yɛ no deɛ, he should better go back to the law practice. We don't do speculation. Parliament is a house of record. Ebi they only sending a caution. What is caution? Maame, aboa de bɛwu no, owu yɛ yɛn fɛ no dwanfu. Eti wɔn mu ate sɛ amanfoɔ ba parliament a, sɛntwerɛfoɔ tumi de camera ne microphone ba na wɔn nso kasa bie. Nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu wɔn kɔyɛ no, what is the basis of it? Total waste of our time, our energy and our resources. Ɔmo bɛ kasa, adanseɛ no anaa nneɛma a ɛkɔ so no di adanseɛ sɛ they will get to that so stage. They are also presuming. Ɔmo nso presuming wa ɔmo nso susu sɛ ah, mmerɛ a yɛde maa Don Darko ne n'abusuafoɔ, yɛde camera no kɔ capture mi kurom asubosu kwan koraa bɛbɔ kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa na NGO foɔ ɛyɛ ntoku atoɔ de akɔyɛ mi kwan koraa nkafa so ɔba so. They have wasted our time. But ɛnna obi ka about legal basis of a certain team, maame, national security say see something, say something. Mo yɛ ho press conference, yɛ ho app nyinaa chop chop. When somebody a onim me na me kita baagi anaa kobotwa ase me na mogya bi soso wɔ bɔtɔ no ho no, obetumi afrɛ saa team na report sɛ mahu sɛ Kabɔre kobotwa bi si no, mogya no ɛwɔ mu no deɛ, bi susu sɛ ebi abɔne bi de wɔkɔdi based on saa see something, say something and also had no legal background. They will approach, investigate to ascertain what is in that bag. Ghana mmara kunini a yɛde bu ɔman Ghana no, ɛhyɛ temamuni biara sɛ wohunu so obi de ɔman no agyapadeɛ fa kontina ase kwan so, wɔde yɛ ɔno nko aho yie anaasɛ de yɛ n'abusua yie, kwan bɔne so na wɔfa abira nyɛ no deɛ a, Ghana ni biara wɔ ho kwan sɛ ɔpa nipa korɔ ho ntoma. Meboa kase meboa. Eti getting a team called ORAL koraa no is a fulfilment of that constitutional provision and creating an avenue for temamuni bia sɛ misusu sɛ wei yɛ ɔman no dea, nanso nipa bi de kwan bɔne so fa. Ɛnyɛ ORALfoɔ yi na ehyia yɛ a minim da sɛ an area like Cantonment, an area like Sakumono, a member of parliament bɛtumi atɔ asase 45,000 Ghana cedis. Na mímí kuro mu dɔrɔbɔ nso kura asase bo yɛ sɛn? Ɛdwo so wɔ nwe asase bo yɛ sɛn? Ɛnɛ asase a ɛyɛ housing Ministry of Foreign Affairs, then MP for Asuogyaman, NPP MP for Asuogyaman, ɔmo tɔn ma no 2,500 na wɔde kɔ akɔyɛ petition ba. It took the Mills Mahama government to. Ti a ɛnneɛ yɛn nyinaa yɛnte aseɛ sɛ corruption no sisi a, ɛkwan foforɔ a yɛsi afa so ni kɔsɛ sɛdeɛ ayɛ wei sɛ wofrɛ mi a mema wei sɛ wofrɛ mi a meba. Sɛ yɛn nyinaa yɛ anyi antum nso ne yɛ amfoa so a, yɛbɛnya nsunsuanso a yɛrehwehwɛ no. Maame, sɛ onye bɔnne bi ɛno na okay, wotiri mu fan ya ntia mu nku so ohu wonim adwuma nsuro buroni. ORAL, as we know, ɛnfrɛ obiara. ORAL team ama yɛ ate aseɛ sɛ the buck stops with the Attorney General. Ana wo the ORAL team bɛba abɛkyerɛkyerɛ mu yie rather say bi a media house yɛ granting nkyɛn ebi ana ɔmo nso bɛ organize press conference kyerɛ sɛ yɛ mandate no sei ni sei na ɛteɛ, so mɛma obi ayɛ mu nhyehyɛ no, mɛma obi anyɛ confused. As far as ayɛ nfrɛ obi ade, adagye bi adi hɔ, woyɛ saa deɛ a ne nkɔ wɔ anim da gɔtɛn bi a obi bɛto boaboa park no so gye sɛ ɔsa akɔ nkɔsesa bɔ. Sɛ bi ahyɛseɛ no ɔmo anyɛ nti. Wɔn mmom na ɔmo hia nkyerɛmu bi, ɔmo mmɔ mpi mpanimfoɔ. And interestingly, chairman of the committee na mo ka no is an astute member of parliament. Na afei na mo aba no. Nti biribi ni na John Darko wo nte aseɛ, biribi bi ni na sɛ ebi a ɛɛ ɛɛ Manhyia South MP wo nte aseɛ a, Honourable Ablakwa is this is his first term in parliament. Pinkyɛn no. Experience is the best teacher. Honourable, ade yi mo bɛba bɛ invite former appointees anaa? Mo wɔ saa tumi no anaa? Anaa mo yɛ ne sɛn? No ho nkyerɛkyerɛ mu. You don't go out. Huh? Thank you. To nkɔ nkɔ showcase wo gross ignorance. Na we are saying mmra mɛsan mɛyɛ nsɛnkyerɛfoɔ nhyia mu. Mmra mmra mɛtenetene. We don't do that. Wobisa hwan? Nka woma Kabori ano sie a, ah, okay, na nka wabisa. Nti, Kabori mpakyɛ fa w'ano Ah, sie. mede m'ano sie no. Okay. Ghanafoɔ nyinaa nka wɔn akoma nto wɔn yam. Deɛ ORAL no is not even just about corruption. Deɛ ama ORAL yɛyɛ very important koraa is the state capture element na aban a wɔfiri so daado yɛ akɔ no wɔde bataa ne ho na deɛ ɛyɛ ɔman no nyinaa dea ebi mu afa yɛ wɔn personal agyapadeɛ na deɛ ɛyɛ ɔman no nyinaa dea ebi mu de ayɛ wɔn abusua agyapadeɛ no yɛbɛhwɛ kwan pa a ne nyinaa no yɛbɛnya adanseɛ a ɛsom bo a yɛgyina mmara no anim a mmara no abɛkyerɛ deɛ yɛmfa ntoɔ. Abusua kuokuo a wɔn deɛ nka wɔn nya aban na nso obi de kontunase kwan so ne wɔn aban tumi nti ne wɔn aban sika nti wɔahotiri wɔn kawa afa wɔn abakyi sɛdeɛ Adote family anawo kan ne adeɛ no wɔn nyinaa no mmerɛ a ɛsɛ na ɛfata mu no ORAL bɛ present enough evidence ɛde abake wɔn so claim na yɛgyina aban mu agye deɛ ɛyɛ wɔn deɛ ayɛ dɛn ɛde ama. We should Thank never you. build a society where obi bɛ use ne power ɛde asisi ne nua. Ɛyɛ adeɛ a ɛnsisi esi. Nana, dɛn question na na wopɛ sɛ bisa? Sɛ sesei a no wɔkɛ sɛ mmerɛ biara ntae ORAL n'akyi. Anyɛ bia in the year 2000 time a ɔmanpanyin dada Kufuor bae no, sɛ ɔbɛte reconciliation committee anaa council na National Reconciliation Committee. Ɛyɛ committee. Ɛno na mmerɛ bi taa akyi. But sɛ o invite nkurɔfo ma nkurɔfo kɔ kɔtena ase. Commission committee. Eh? Nti sometimes no sɛ ɔman nea nti ɔbɛtew saa reconciliation committee no sɛ ɔpɛ sɛ ɔman no nkɔ so nti na ɔbɛtew anaa meboa? Because no onim sɛ amanfo bi di yaw wɔ mu nti sɛ wɔamfa saa reconciliation no amma mu a ɛbɛma yaw no a amanfo di wɔ mu no asɛe the Nana, yɛnyɛ progress of nsiesie na yɛ commission, National Reconciliation commission. Commission. Sɛ ɔbae no ano tewee na mmara bi taa akyi na mmara taa akyi a mmara bɛn because saa time no ɔbɛtew no sɛ na parliament koraa no wɔn wɔn hyɛ ase ma ɔnyiyi ne ɔmpaw ne nkurɔfo yɛ. Nti for me, I think sɛ nea ɛbɛma ɔman no akɔ n'anim biara no yɛn support, because sɛ wohwɛ looting looting yi a ɛrekɔ so yi a ɛma ɔman no kɔ n'akyi. Sɛbi asraafoɔ ne mpanyinfoɔ bi nso a wɔn akɔka akuku damfo bi ho a wɔwia nsase ne dan ne ɔman yi property no, wɔnhwɛ no wɔnyae. Menim sɛ mmere pam no wɔn nyinaa wɔn din bɛba abɛtɔ gua, because sɛ wokɔ headquarters a mpanyinfo bi a yɛnim a wɔn nyinaa wɔka saa looting ho nsɛmsɛm. Nti wɔnhwɛ na wɔnyae, because mmerɛ a yɛwɔ mu wɔ mmere bi a yɛpɛ sɛ ɔman Ghana no ɛkɔ n'anim na ɔman Ghana ɛbɛyɛ krabɛhwɛ. Nka dɛn na ɛbɛyɛ fɛ sɛ nka me nua ma yɛnam na obi akɔwia aban asase na waka sɛ, "Oh, ɔhene, asase wei de menyɛ ni sɛ ɛyɛ asemasi de yɛnkɔbɔ owurafoɔ amanneɛ," sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛtumi nso arepɔto na wɔn a ɛsɛ sɛ wɔde mmara yɛ adwuma no wɔde ayɛ adwuma. Okay, na, Nana mpakyɛw, sɛ commissioner ɛyɛ quasi judicial body nti ɔmo deɛ mmara ɛtae ɔmo akyi nti Ɛyɛ asɛm- ɛyɛ a otitenani no koraa ɛte sɛ judge a judge. Ɛyɛ asɛm ɔtena bisa. cases so. Ɛyɛ Mpakyɛw asɛm bisa. ane ɔmo yɛ quasi judicial Yo, body. meda ase. Meda ase. Sɛ yɛafa wo president yi, Ghanafoɔ akɔto aba ama wɔ yi deɛ, ɛyɛ sɛ wohyehyɛ wo security yie. Nti yɛwura Mahama ɛɛfa nkurɔfoɔ a ɛyɛ just right sɛ ɔbɛyɛ. Wohwɛ nipa no nso a wafa ɔmo a wafa nipa a ɔmo wɔ experience, nipa a ɔne ɔmo ayɛ adwuma da. Nti no ɛno kyerɛ yɛn sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ experiment so much. Me ne no nso so yɛ adwene on that score, efi sɛ obi a wabɛdi president da na wakɔtena fie mfie 8 na yɛasen ato aba ama wo ama waba deɛ, woba bɛyɛ experiment anka wo ho bɛyɛ me nwanwa kakra. Nti nipa no a wayi wɔn no nyinaa kyerɛ sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ experiment bi. Ɛyɛ nipa a ɔno ara ne wɔn ayɛ adwuma da, nipa a onim wɔn. Nti mi expect sɛ ɔmo bɛkɔ so na Ghana yɛn security no ɔmo ɛso mu yie. Ɔno wayɛ wei na awie no na kyerɛ sɛ aka the ministerial aspect of it. Ministers no nso so, ɔmo interior, ɛyɛ dɛn, interior ne defence wɔ ho, ɔmo nso so na ɛsɛ sɛ ɔmo ba na ɔmo aba, the whole national yɛn security na ayɛ complete. Sese Ghana ne wiase ne baabi a yɛn yɛwɔ ɛwɔ West Africa no, ɛsesa asesa. As at the last time a Yewura Mahama yɛ president, 8 years down the line, nneɛma bebree asesa. Anyɛ biara, yɛn nkurɔfoɔ a yɛn ne ɔmo ɛte, yɛn nuanom a ɔmo atwa yɛn ho ahyia bebree a akoko mu. Yɛwɔ the security threat of militants wɔn firi Mali ne Sahel, sɛ wɔn a wɔnim nsɛm a esi mfie 8. Eti meyɛ sure sɛ sese no a waba abɛgye akonnwa no bio no, wɔn the implications ne nneɛma a esi in the last 8 years a ɛho hia sɛ ɔbɛ make sure sɛ yɛn security no ɛyɛ excellent. Ɛnyɛ kwa sɛ nnora ɔkɔ ɔbɔko. Ɛnyɛ kwa. Ne nyinaa ka yɛ national security ne nsɛnsɛm a akɔ so over the years a aban no atwa mu ne manage yɛ. Nti he also has to manage it because ɛyɛ Bawku nsɛnsɛm no me. But you commend him sɛ wayɛ adeɛ. Oh, wayɛ adeɛ. I mean, he has to do his work. President fɔ no, ɛnyɛ obiara na etimi kɔ hɔ saa. Obiara kɔ hɔ. Woyɛ president a, ntumi nka nyɛ sɛ nkɔ Bawku. President ni biara kɔ Bawku. President bɛ na wankɔ hɔ? Saa, yɛsɛ ɔne Mills pɛ na akɔ hɔ. Ɔne Mills pɛ na akɔ Bawku. Bawku. Ade pictures na mi hu ya na Nana Addo nam hɔ na ɔyɛ den wɔ hɔ. Vice President Bawumia nam hɔ na ɔyɛ den. Ɔmo kɔ in relation to the. I have no idea, but I saw them with the Bawku naba. Nti ɔno nko na akɔ Bawku sɛn sɛ president yi betumi aba ha abɛdi president a ɔnkɔ Bawku? How is that possible? Ebi ana dwumadie na okodi yɛ no. Den dwumadie na okodi yɛ? Bawku nsɛnsɛm. Ɛɛ, sɛ president bi yɛ sɛ ɔkɔ. Nana Addo nkɔ nye na Nana Addo kɔɔ hɔ a ɔsɛ otumfoɔ nkɔnkɔ boa na yɛnyɛ no. Nti wɔn aba, I mean, asɛ ɔmo ka sɛ president bi nkɔ, hwan na nkɔ Bawku? Wɔn fa evidence mbra, hwan? President bɛn? Wa wati bi da na. Mi hu bi da. How can you sell your president wɔ Ghana ha wɔn nkɔ? President anka Nana Addo kɔ hɔ, Yewura Bawumia kɔ hɔ, mi expect sɛ ba yɛfrɛ ne sɛn, Yewura Mahama akɔ hɔ, ne vice president nso. Grandma Jane nso so, eventually ɛsɛ ɔno nso kɔ. Because that's why grandma Jane, ɛsɛ ɔno nso so kɔ. Nti mi deɛ, as yes. Wonim sɛ din bi wɔ hɔ a yɛn ka ma ɔbaa. Yɛn fɔ ɔbaa grandma. You know it. I know what. Onye grandma Jane. You are fat, you are this. The, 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 the vice president grandma Jane. So, as I said, eventually. Why that title? Eventually, as I said, me my friend grandma Jane from day one. Nti ɛsɛ sɛ ɔno nso so kɔ. Yɛbɛyɛ ɔpanyin. You can't just say that vice president Jane. Yɛbɛyɛ ɔpanyin. You don't tell me how to call anybody. We are friend obi ase na osi pɛ no. Oh, obi deɛ sɛ yɛntumi. Is she not a grandma? I'm not disrespecting her. Yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔyɛ grandpa. President Mahama ɔyɛ grandpa. Really? Ana President Mahama ne ma wo yɛ? I don't know. Ɛhɛn, ɔyɛ grandpa. Wɔde bɛ to social media ne nana okura no fɛfɛɛfɛ. Grandma Jane nso so yɛ grandma. There's nothing wrong with that. Eti Grandma Jane nso so, ɛsɛ ɔno nso so yɛde ne wura mu na eventually ɔno nso so kɔ as vice president na ɔkɔ kɔhwɛ nea ɛkɔ so. Sɛ president akɔ a, ɔno ɔkɔ akɔ yɛ dɛ. Ɛsɛ sɛ ɔkɔ eventually, ɛsɛ sɛ ɔkɔ because oyɛ vice president, maybe bɛba president ebi a no watu kwan na biribi asi, you will take over. Saa na mmara ne kyerɛ. Nti ɛso a menka so nkɔ wɔ sisi a mɛ sɛ mmerɛ eventually should also have to go. Baabi asɛm wɔ kurom ha biara, woyɛ president, woyɛ vice president a, ɛsɛ sɛ wokɔ hɔ na wo try sɛ wɔbɛ sort it out. Nti wei nea wayɛ no deɛ, there's nothing really wrong about it. Nea mimi hu wɔ mu ni sɛ ɔde experience aba, nkurɔfoɔ a ɔno gye ɔmo di so ɔmɛtumi ayɛ adwuma no ama no. Nti yɛnhwɛ nea defence minister ne interior minister nso ɔde ɔmo bɛba abɛka ho. I believe sɛ saa ɔmo na ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ the next batch of ministers. Ɛsɛ yɛ vet wɔn because yɛn security yɛ very important. Nti wayɛ finance, wayɛ energy, wayɛ attorney general. I believe sɛ defence ne interior ɛyɛ the next batch. Ɛsɛ sɛ very quickly no ɔmo ba na ɔmo ntumi support ɔmo nuanom na yɛn security ni yɛn moving on. Okay, Nana, yɛnkɔ oral ne NPP rejection sɛ mɛɛma ɔmo nkurɔfoɔ no oral afrɛ ɔmo a, mɛɛma ɔmo nkɔ ɛfiri sɛ ɔmo ni nyinaso, oral ni nyinaso biara wɔ mmerɛ mu. Mɛ sure sɛ nnora a wote nsɛm no ɛfiri parliament na ɛtew sɛn? Ɔba ya. Yes. Nnora me ho dwiriw mi kakra. Adɛn nti? Ɛwɔ press conference na first timers a wɔn ewura parliament wɔyɛ, but I don't blame them. First timers anaasɛ minority? First timers na wɔka minority na majority leader hɔ, minority leader no wɔ hɔ. Uhu maame Appiagyei wɔ hɔ. Ɛnyɛ first timers, Gideon Brakum ne Boako, sorry, ɛne Suame MP mu ne wɔn a keka ne Samia Wuku mu na ne gyinagyina hɔ. But they are all first timers and I don't blame them because they want to be heard. Oh, really? Oh, wɔpɛ sɛ Ghana fo te wɔn kɛse wɔn akɔ parliament nti ma yɛn kɔ because sɛ nneɛma no a wɔkekan no so wɔte ase a, menyɛ ni sɛ nkɔyɛ saa press conference no. Oh yes, because wotumi ka kasi sɛ ORAL invite wa mɛnkɔ in the first place no. Ɛnyɛ sɛ ɔka ne saa kɛkɛ, ɔmo kyerɛ ɛ ebi nyina so wɔ mmerɛ mu. Dabi. Ɛna ɔmo a wɔkeka yɛ nso, lawyer ni nso ka wɔn ho. Ah, ɔbaya. Nana. Asɛm no baabi a nokware da no, yɛmfa nto. Wɔn ankasa a wɔn tam a wɔn wɔbu ɔman yi, wɔde biribi bɛto ɔman mu si Operation See Something Say Something. Is it not an improvised way of ORAL? ORAL no kyerɛ sɛ me ne wo te ha yi, wate sɛ obi akɔwia ɔman yi mu nneɛma bi a, wobɛtumi asi ho hoo akyerɛ committee no a wɔn apaw no. Na anɔpa yi koraa no, me ba no, me ba bɛka akyerɛ ORAL committee fo no si wɔnkɔ Kweiman. Sɛ wonim Kweiman? Dabi. Wokɔ Ɔyarefa, Damfa ase hɔ, Kweiman, na aban asase bi wɔ hɔ a aban de maa ahemfo. Me ne wo kasa yi, NPP mpanyimfo bi a wɔyɛ Aban de maa ahemfo anaa ahemfo de maa aban? Mmere bi ahemfo de maa aban, ɛna aban no asan de ama ahemfo no because dwumadi no a na anka aban de ba abɛyɛ no, wɔannya amfa anyɛ bio. NPP mpanyimfo a ebi yɛ executives, wɔne apolisifo mpanyimfo ka bom akogye over 200 acres free Sɛ akɔdi atontɔn. Nananom, Nana nya abotire ɛ ama sɛ akɔdi nananom hɔ deɛ a, sɛnea ebi a nananom ana Uncle, atɔn ama aban wɔn no mo. De rekɔ no, ɛna amanfo intercept wɔ kwan so. Nti South wowɔ ase wowɔ w'adanseɛ ah a me se sɛnea wobɛkɔ ORALfoɔ ne hɔ. Oh, kyɛ sɛ mere me de sɛ meka kyerɛ wɔn wɔpɛ more information a, Kweiman hene wɔ hɔ sisi a. Nana Kweiman ɔwɔ hɔ sisi a. Ɛma adansɛm bebree na wɔtwe a etwa mu yi a. Nti wɔmfa wɔn ani nkyerɛ hɔ. Meba no na mayɛ m'adwene si mebɛbisa anyebia NPP fo no a nnora wɔyɛɛ press conference no si hena na ɔtaa wɔn akyi si wɔnkɔyɛ saa press conference no. Oh, woyɛ sure sɛ wɔn leader anaa wɔn leaders mpo, because whip nso wɔ hɔnom, wɔn ntumi nsɔre nfa wɔn pɛ nkɔyɛ saa? Adɛn na wɔn And besides, adɛn na wɔn ama ɛm sɛ wɔn na leader di kan adɛn na wɔn abɔ so ankasa nkɔ wahente that ankɔyɛ? sɛ ORAL no eni nyinasoɔ wɔ mmerɛ mu. Dabi So o. it was like they were just the leader kan na ebire bi no ɛna ne wɔɔsan wɔn mu si so dua. Ah, na dabi o, ORAL no, adɛn nti na wɔte the term ORAL na NPP fo wɔn ho popo saa? Wɔn se yɛwɔ ɔman no nnwumaku. Sɛ ɔde ama nti wobɛtumi abɔ ama ama nso. No aa. In terms of the security architect of this new administration, wohwɛ mpanimfoɔ a yɛwura John Dramani Mahama abobɔ wɔn din na yɛnom bi deɛ, from a distance no, we are very pleased with it because wohwɛ wɔn level of wɔn ahofama, wɔn vast experience when it comes to security ɛne wɔn nte aseɛ koraa with the local issues na uniquely positions them to be the best hands to handle some of these appointments na aba no. Sɛbi is me believe in say it's not really about what position you are called to occupy, it's really about what impact a wobɛtumi ayɛ aboa. So in this case, akɔyɛ bambɔ ho nsɛm nti sɛ woyɛ interior, sɛ woyɛ adviser, sɛ woyɛ operations at the presidency, your impact matters the most. And you see, ɛsɛ bi ɛsɛ ɔhene n'anim bɛgu ase a yɛ a n'efiri n'abadwafoɔ, nti president nso pɛ obi a ɛneɛ ɔne ne na ɛkɔ nnakra nna presidency wɔ koraa, ɔne ne na ɛtena na wama no security briefings, all operations na as far as security matters is of concern, na n'adwene ne nyansa ne ne nimdie mu no, ɔfeel sɛ ɔno ara ne nua COP Nathan Kofi Boakye retired ɛna ebetumi aboa no saa kwan no so a wogye di sɛ nkɔmmɔdie bebree akɔ so. Ɛno nti we respect his decision and we will support him. Yɛbɛbɔ ne kyi dɔm akwaniɛsɛ nyinaa so sɛ team a wɔboaboa wɔn ano, mmabaawa, mmeranteɛ. Ghana mpanin mmarima ne mmaa a wɔn people of high integrity a wɔ assemble wɔn as a team for his administration no. Yɛ a yɛwɔ akyire no, deɛ yɛbɛtumi ayɛ aboa no ara ne sɛ yɛbɛbɔ ne kyidɔm, yɛde mpaebɔ bɛtaa n'akyi na yɛ yɛ cooperate as citizens na n'ani so adi hunu a ɔhwehwɛ no aba mu. Of course. Saa four roles wei nyinaa no, ɛwɔ hɔ dada? Me sɛ in terms of security no, nneɛma sesa sesa kakra based on the administration. And I believe it's also so because of administration biara ne security issues a ɔba na ɔbɛhyia. As we speak, so wɔhu pocket of chieftaincy issues ne ade, na even yɛn neighbouring countries, wohwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛrekɔ no a, clearly obi nkyerɛ sɛ gyada a onua abɔdwesɛm no deɛ, ɛwɔ sɛ wɔsa nsuo si wo deɛ ho. So even if they never existed, na current situation no call for that, I think say it's the interest of all of us sɛ ɛbɛboa. Adeɛ baako a ɛyɛ anigyeɛ ne sɛ, sɛbe, wodi otuku na wobɛda asɔre asomdwe mu a, ɛyɛ papa sene sɛ wobɛdi hyɛ pɛɛ na adeɛ bɛkyi na kikikiki na wonni asomdwe. And I believe nkurɔfoɔ nimdeɛ a ɛkura wɔn ahofama ɛne bere a wɔn abɛbɔ in their respective fields, abere a na wɔn gyina wɔn nan so as Ghana bambɔfoɔ, polisifoɔ no deɛ ɛkeka ho no, I believe that vast experience is a rich ayi a ɛbɛboa ma yɛ bambɔ sɛm no afa no ntoma pa. So first two no, Owura Prosper Bani deɛ no, National Security Adviser, ɛne DCOP Abdul Razak deɛ no, National Security Coordinator, ɛne Director of Operations at the Presidency, COP Kofi Boakye deɛ no, what is the difference? Ɔmo roles no? Oh, from the word ɔmo title no koraa kyerɛ sɛ there are differences. Wohwɛ just ended administration a, na ɔno deɛ ɔwɔ National Security Minister. Ansa koraa na ɔbɛwɔ ne National Security Coordinator. Nti to me, I would think say coordinator no yɛ day to day security, yɛn nkɔmra yɛ ne other security agencies hyia, briefings no ha, sɛnea yɛbɛbɔ no tɔfa na yɛ tiawa ama ma mpanyin ne ade. But Honourable Prosper Bani, wonim the background fokura, wabɛyɛ former National Security boss panyin ade a. Mekae no sɛ wayɛ, is it chief of staff ana? He has also been a former deputy security something. I don't know, but na ɔba na ɔrebɛtu ma mpanyin o, based on report a coordinator de aba yi, ne sɛ misusu sɛ yɛmfa to a, yɛmfa to a, ne nyinaa yɛ afutu a ɛbɛboa ama ɔmampanin nso tu anammɔ bi a ɔbɛnya saa sɛbe security understanding ne afutuo paa bɛboa na ma n'atu saa. So then, Director of Operations at the Presidency no? Yes, ɔno nso ne deɛ ne yɛ dɛ? Ɔno nso sɛ sɛbi ɔmampanin wɔn te faako. Nti all matters that is involved in security, yɛahwɛ yɛ sɛ baabi a mampanin kɔ, sɛ ɛyɛ even ɔman no mu nyinaa no, ɔno nso bɛ lead that charge na. Woka sɛ mampanin no ɔnte faako no, nti deɛ ebesi mi ti sɛ ɔrehwɛ n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkɔma deɛ no bi nto no kum si n'akyi ana, nti oni hɔnom a na n'akyi yɛ kama. Ɔno deɛ wakɔyɛ in terms of security siesiefoɔ, korakorafoɔ a wɔn ntokuro nyinaa wɔtuatua, sɛdeɛ yɛsɛ mpanyin sɛ dan ho paeɛ a na aboa akotrɛ anaa atafrɛ timi wura mu o. Nti operator no a ɔno na yɛ security operation manager na director at the Presidency no, ɔno hwɛ sɛ tokuro bi ani baabi a obi ntumi nfa mmewura mu na ɔmbɛ infiltrate na ɔnsɛe nneɛma pa a ɛda yɛn anim. So ma Ghanafoɔ nyinaa anɔpa yi, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛayɛ krado sɛ yɛbɛbɔ mampanin Mahama ne kyidɔm ama n'amammuo yi ayɛ krabɛhwɛ, ɛsiane sɛ it is in our own interest sɛ mampanin Mahama bɛ succeed, because sɛ ɔyɛ no ɛyɛ yie a, megye di sɛ yɛn nyinaa na ɛyɛ ma yɛn. Sɛdeɛ yɛbɛbɔ papa no kyidɔm no, saa na mɛhyira anɔpa yi sɛ yɛmmɔ ne soafoɔ anaa panin bi a ɔbɛbɔ ne din sɛ ɔne ne bɛyɛ adwuma no, yɛmfa mpaebɔ kyitae pa ntaa wɔn no akyi, na ɛno na ɛbɛboa ama ɔmampanin John Dramani Mahama watumi afa no ntoma pafira. Aboa kusie sɛ n'abadwafoɔ ne ne nwoa ɔmampanin John Dramani Mahama, n'abadwafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔbɔ wɔn din. Ɛno nti sɛ wɔn ansɔpɔto n'abadwani bi a, ɛte sɛ deɛ wɔn wato n'asawura ato n'agyagya mu, na mmom yɛboa wɔ bi a ne team member bi a, at the end of the day, collectively yɛbɛtumi achieve ne yɛduru mpɛmpɛnso a yɛpɛ sɛ yɛdu. It's all about resetting the Ghanaian economy and the Ghanaian system, na megye di sɛ ɛbɛyɛ yie ama ɔman no afa no ntoma prafra. Yo, Nana, mentie wɛ. Yo, ɔbaya, maame nso menkyia wɔ anɔpɛ yi na menkyia me nua Kabɔre na menkyia Ghanafo nyinaa, titiriw Okuapoma mu ne Gyaseman ne Adɔsoman, na memfa wafiri so ma mmea me hemea Adɔso abɔntendɔm hemea Nana Afua Gyakabea, dodow no afrɛ no Sowa, mema no yɛakɔ ne ho kafo aka baabi na ɔtwetwa mu memere da na ɛyɛ ne one week na ɛyi nankasa de wɔbɛyɛ no April, nti ɔnka no akoma nto ne yam. Yɛn nyinaa yɛtaa n'akyi. Mmere no du a, yɛde yɛn ahoɔden ne mpaebɔ ɛbɛkɔ akɔka ne ho na yɛakɔkora akora. Anɔpɛ yi, asɛm a wode ato ɔpon yi so sɛ yɛnni ho abobo nam sɛ me nua Kabɔre adom asukɔ kakra na wohwɛ ahokeka a ɔmampanyin, His Excellency John Dramani Mahama, wada no adi no a, na ɛda adi pefee sɛ osiesie ne ho wɔ dan mu ansa na ɔba bɛpue abɔnten. Nti opue no, ne ho scent no yɛ agye baabiara. Sɛ wohwɛ mpanyinfoɔ a wapa wɔn si ɔman yi security mu nsɛm, menkɛ sɛ ɔman yi nyinaa, but in terms of ne presidency asɔeɛ hɔ a ɔbɛyɛ ne nhyehyɛe afi na waka nsɛm akyerɛ Ghanafo no, security ho nsɛmsɛm a ɛbɛkɔ so wɔ hɔ no, the way a ɔde ato fam a ɔreyɛ no na biribiara da adi pefee sɛ wɔamini business ade. Nti na meka saa sɛ wohwɛ mpanyinfoɔ a wɔn apaw wɔn yi a, ɛnyɛ mpanyinfoɔ a wɔyɛ mpanyinfoɔ kɛkɛ, na mmom ɛyɛ mpanyinfoɔ a over the years no, wɔn track record yɛ biribi a ɛsɔ ani because sɛ woyi ɔpanyin bi te sɛ Owura Kofi Buakye a, yɛn nyinaa yɛnim dwumadi a wadi wɔ man mu ha. Yɛnka nhu sɛ ɔsan so koraa yɛ lawyer, nti onim mmara. Ɛna sɛbe sɛ ɛba ne sɛ wɔn a ɛdi atutu asɛm ɛne wɔn a wɔyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata a, onim kwan a ɔfa so a ɔde yɛ dɛn ɛkyerɛ wɔn. Nti for me, I think sɛ choosing a person like Owura Kofi Buakye no, ɔnto ne ho nkyene. Choosing a person like Prosper Bani nso kyerɛ sɛ ɔnto ne ho nyɛ dɛn nkyene yɛ, ɛsiane sɛ yɛnim dwumadi a Prosper Bani wayɛ wɔ ɔman mu ha. Wabɛyɛ former chief of staff. In terms of security nso, wayɛ nneɛma bebree a ɛde adi pefee se ne adwuma a ɔyɛ ɛsɔ ani. Wakɔyɛ adwuma wɔ UN nyinaa a ɛnyɛ ɔman mu ha pɛ ɛna wayɛ adwuma. Ɛno nti sɛ wohwɛ the composition of ne security apparatus a ɔde rekɔ Jubilee House anaasɛ Flagstaff House na ɛde adi pefee se ɔde ne nneɛma ato pon so yie. Sɛ wobɛhwɛ security coordinator na wa wafa no, first no, ɔno yɛ ne AD camp, na sɛ wohwɛ papa no n'ahokeka ɛne kwan a ɔfa so yɛ ne policing ɛwɔ ɔman mu ha, I think say it is in the right direction. Na woreka asɛm bi si na nka wo expect sɛ ebi a Kofi Buakye anaasɛ wɔn ɔpa wɔn no, obi bi kɔ akɔyɛ defence anaasɛ interior because okay, no, amanfoɔ na expect. Amanfoɔ na expect. Okay, nti na amanfoɔ expectation ni sɛ Kofi Buakye, esan sɛ ne police background nti, nka ɔbɛyɛ ne Minister of Interior. Let us not forget the fact sɛ wohwɛ yɛn constitution na ɛwɔ man mu ha na ɔmanpanyin biara no, wobɛpa wo ministers a, at least ɛsɛ woyi majority efi parliament. Ɔno nso ama yɛ ate ase sɛ nipa 60 anaa ministers 60 na ɔde bɛyɛ adwuma. Nti sɛ ɔkɔ exhaust dodoɔ no afi abɔnten a, ɔnnya saa opportunity na ɛsɛ sɛ ɔfa wɔn a ɛwɔ parliament na ɛbɛyɛ adwuma no ama no. Nti for me, I think say it is in the right direction because mmerɛ biara ɔmu mmerɛ biara so yɛ mmara ma ne ho kwan si wɔn a wafa wɔn anaa wapa wɔn no, they can do the work and they can do it on his behalf. Ɛno nti sɛ wapa wɔn sɛ na at the end of the day no, sɛ ɔpa ne ministers a, ɛno no ɛmma ɛmmɛka sɛ na ministers no aba abɛboro so, ɛsiane sɛ Wɔn no wɔreyɛ adwuma wɔ Jubilee House. Let's also understand sɛ mmere bi a atwam na Jubilee House no wɔwɔ Director of Operation. Director of Operation no yɛn nyinaa ne yɛnim sɛ ɛyɛ Owura Lord Commey na ɔnyɛ minister. Okay. Nti sɛ ɔpaw Owura Kofi Boakye as operations ɛwɔ Jubilee House a ne kwan so ano no. Nti for me I think sɛ ɛɛ wohwɛ ministers a ɔde aba abɛto gua ɛne wohwɛ sɛnea nneɛma kɔ so no a, biribiara da adi pefee se waboa ne ho. Na nea mɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ, ɛɛ nnɛ ne one week 2 days a papa no ɔbaa office. Na wohwɛ nneɛma a ɔyɛ no a, biribiara da 2 adi. Days yɛ nana wei deɛ mpanin kasa paa. One week 2 days, sɛ wote ase, one week 2 days anamibua sɛ 7th na odidi si so, nnɛ 16th, nti 14th ɛyɛ 7 days, nnɛ 16 no plus 2, nti one week 2 days, but watumi at least apaw wɔn a ne cabinet ministers wafa nipa three a wɔn koraa wɔn avet wɔn a ɛnkyɛ biara no parliament bɛ pass wɔn. Watumi apaw regional ministers nso 10 ansa na ne security wɔn a ɛbɛboa no wɔ ne security afa mu nso watumi apaw wɔn. Nti no yɛma ne mmere menim sɛ wahyɛ bɔ bi nso sɛ by close of this week no, wɔn a ɛsɛ sɛ wɔbɛ take over defence, interior and other ministers no, ɔde wɔn di mɛba abɛto gua. Me ne wo kasa ekura bi a ɛbɛsɔrɔ afi afiri so yi na aba abɛto gua. Okay, yɛda ase. Yo, etifoɔ, wei ne nsɛm a bɛtɔ yɛpono so. Ɛyɛ NPP ɔbaa baako a yɛfrɛ no Ellen Amadaku, ɔno na ɔde to dwa sɛ ɛyɛ ORAL, Operation Recover All Loot foɔ no moto nsa frɛ NPP foɔ no ama ɔmo nkɔ, ɛsiane sɛ ORAL no, it has no law backing it. Na wɔde nsɛm dodoɔ no ara ɛna ato dwa. Meka wo sɛ sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ, bɔ mmɔden asɛ wobɛ subscribe na afei wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu ha. Wo sɛ wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.